Numeri ti dunkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Yei ne mmara mu ahyɛdeɛ a Awurade ahyɛ sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔmfa nantwibereɛ kɔkɔɔ a ɔdi mu a ɔnni dɛm a kɔnnua nkɔɔ ne so pɛn mmrɛ wo. Na momfa no ma ɔsɔfoɔ Eleasa, na ɔmfa no mfiri nkɔ nsraban no akyi, na wɔnku no n'anim. Na ɔsɔfoɔ Eleasa mfa ne nsateaa nka ne mogya no bi, na ɔmpete ne mogya no bi ngu ahyiaeɛ ntomadan no anim fam mprɛnson, na ɔnhye nantwibereɛ no wɔ n'anim. Ne nwoma ne ne nam ne ne mogya ne ne bini no, ɔnhye. Na ɔsɔfoɔ no mfa tweneduro ne adwera ne kuntu kɔkɔɔ ngu nantwibereɛ a ɔrehyeɛ no so. Na ɔsɔfoɔ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyiri ansa na ɔmmra nsraban no mu. Na ɔsɔfoɔ no ho nte kɔsi anwummerɛ. Na deɛ ɔhyeeɛ no nsi ne ntadeɛ nsuo mu, na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na ɔbarima bi a ne ho teɛ nsesa nantwibereɛ no nson no mfa nkɔgu nsraban no akyi baabi a ɛhɔ teɛ, na ɛnyɛ Israelfoɔ asafo no ahodwira nsuo nsie. Ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na deɛ ɔsesaa nantwibereɛ no nson no nsi ne ntadeɛ, na ne ho nte kɔsi anwummerɛ. Na ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ ma Israel mma ne ɔhɔhoɔ a ɔsoɛ wɔn mu. Deɛ ɔka onipa biara funu no, ne ho nte nnanson. Ɔno na ɔmfa yei nnwira ne ho mfiri ne bɔne mu da a ɛtɔ so nson no, na ne ho ate. Na sɛ wannwira ne ho da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne da a ɛtɔ so nson no a, ne ho rente. Obiara a ɔka owufoɔ, onipa bi a wawuo funu, na wannwira ne ho no agu Awurade tenabea ho fi. Na wɔntwa saa ɔkra no mfiri Israel ntwene, ɛfiri sɛ wampete ahodwira nsuo no angu ne so nti, ne ho nte. Ne ho fi da so wɔ ne ho. Ɛho mmara nie: Sɛ onipa wu ntomadan mu a, obiara a ɔba ntomadan no mu ne adeɛ biara a ɛwɔ ntomadan no mu no ho nte nnanson. Adeɛ biara a ano da hɔ na ɛnni mmuasoɔ ne ɛho nhoma no, ɛho nte. Na obiara a ɔka deɛ watɔ nkrantɛ ano, anaa efunu bi, anaa onipa nnompe, anaa ɛda bi wura mu no, ne ho nte nnanson. Na deɛ ne ho nteɛ no, ɔmfa bɔne ho afɔdeɛ a wɔahyeɛ no nson no bi mma no, na ɔmfa mmasuo ngu adeɛ bi mu. Na ɔbarima a ne ho teɛ bi mfa adwira mmɔ nsuo no mu, na ɔmpete mu ntomadan no ne emu nneɛma nyinaa ne akra a wɔwɔ hɔ no ne deɛ waka dompe anaa ɔtɔfoɔ anaa efunu anaa ɛda bi no so. Na deɛ ne ho teɛ no mpete ngu deɛ ne ho nteɛ no so, da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne da a ɛtɔ so nson no, na ɔnnwira ne ho da a ɛtɔ so nson no, na wɔnsi ne ntadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho ate anwummerɛ. Na onipa a ne ho nteɛ na wɔnnwira ne ho no, obetwa saa ɔkra no afiri ɔman asafo no mu atwene, ɛfiri sɛ wɔgu Awurade kronkronbea no ho fi. Wɔampete ahodwira nsuo no angu ne so, ne ho nte. Na yei nyɛ wɔn daa ahyɛdeɛ. Na deɛ ɔpetee ahodwira nsuo no nsi ne ntadeɛ. Na deɛ ɔka ahodwira nsuo no ho nte kɔsi anwummerɛ. Na adeɛ biara a deɛ ne ho nteɛ no ka no ho nte, na obiara a ɔka no no ho nte kɔsi anwummerɛ.